makata media mentu enko ka ho me ba me saba se de meka mabeduru nti bema amanse tambia manisi uso nti to aso e empanifo se ahahra tamyenu ka bomu aye pepe bedi awu ne bedi akonkon obi antimi ampata wo yade ya ma ne ho abadwa ya pinisie na oba ne betene ya shamra sa abo bi nkyira bo bi nwe na ko twa mansan so akwankran masom ye fred ko twa mansan la ja na nkyira sa pa da nkwa na manfana no nya agopna manso abadwa penkwa e na obeta duadum baye ne nsana manhye afuo duadum ohei wo so wo bosom na se bi sasabon nsama sa betena so bayifo ho nsura de kokko menua se bi empanifo se bayire nsana ma enhye afuo petitu ye wopa de akokotoko no ya nya na bro na se kotoko agwa kotoko so kokotoko onfera dididi esanse waduru didi krobia Asante kotoko jebuma ni gi okọ krobia ye fra Asante panifo se ye pe wahwe ne ye pe wasere so enimu a American food afọ no ye kanfo achacha se bi ekronto se bi nya adom panifo ye se bi sa hwechafo na mapema mu nyina tope se bi achacha kro na anatade ye de bere na ye pam empanifo se do hunu wo no won de kura gentene na so obi nsu nyi wo emfa ne san kopepa ba ho ende no kura pa wo wanso to ani hwa obi nya akokohwede adwuma no nko no mbreku nsuo agba akokohwede ne kan ye wo se konfo okom wa na so akomoti ekwa ho to konfo so pi akokohwede mienu nko obi afiase konfo abra aya ne so okomhire nso no wo se no ende no kura trudo adaban da ho na da asem so ewiase mpanifo se so kotoku ewa abrochiri a wonim de edam kotoku mienu da wo sere so na wo na sika ehye de ni wo so fa fofun mu agro so a otu kotoku du esuman ene no kura ana kotoku bibi ni kotoku ma enyira no kura mpanifo se ekronto na ase awansa wo no ka bibi ni ayo ma ye ntaflim na kunturu ko tara so ne kunturu ende no kura utimi fo timi wa ohoro ka wa ohoro okabafo abati sabi akroto sabi nyado ewiase me we mpanifo se sabi unima sujale na do ho kototo wodankyem a asuye be fawo ba kwa de bi ni were fi ankama batafo di dadebo se kokosachi siesi na nkwase hene na se amona mane a na ayamfom so sai se wonne na nkwase hene aboa ne pefia ba ana odidi besumna so sumna so ntonkom wo so nya ba pesi ankobesi obaso nkyem na brant ye be chabre wade ne fra babawa empanifo se brofotefo na mabroni yaye fefe na efe o na da mani tumrika no so nufo nya sabati ato eleke wi amanse ya na me kan amasem besi sabi bema obesima ni be di free guard nya na ne mom do beto Twi Akan no eno ne asem se kokromoti ankoti kokonu anka kokko mpetire ba bi yensa kokromoti ho mopo fasu bambone yonko a wungu kra wu na so a kan di mpanifo so ye oto abura uyi frama wo se wa hunu ma me maba wa bre ma abeka so papa se ni sika menua na de wakra wo hena koda ene de one wo hena da ho na kan himfi asema be ma ye gitu ande eno kretro do wa nya hena ni so na so sebrafo ende eno kre me na Appiah kubi ehre ni ba mu hene on de kan wo se bi akro to se bi nya do se ofie be samampa no kire se wona be wu kan o ayemia mase akose adwumo wo se wono nsabo na akoda sie ya na ho ayi na wo ye no eno kre se bi ya se obibi utwa aba e wado agoro mu awdini empam ene eno kre enua nyina betene ane de de hena yeso kokosachi esisumna so a wo se ohunu ha na agorochire nsam somo twa na ya se ohunu nti be ma de makroma wade kira kokore sa bo wira na bi ne de makokosachi odidi sumna so menua sabi empanifo se hwoti hwoche enya mamupa ene kretro do ensate akrom faade ensate anum ebiche bi bibi ni nsam emu aso mankora ntiti akire menua sabi akroto sabi enya ado empanifo se abu akoko ensiri wakoko woni ankroma omonse akoko fita o chefia ne ho biri brabio empanifo se ensiri wakoko woni akroma nse akoko fita o chefia ne ho biri na sa aboa ne takra na ma na ye kase ne takra hu de se fa nyankwatere kwa abrewa hwe akoko ansa na akoko nso hwe abrewa na sa aburo sa akoko biane obi nkyere konfo ba kosu ahwane ende no kure pa sabi akronto sabi nya do mpanifo se konfo a okoma omemena se kan no se ne ma nu eje o ma nan ne moja mu a we nya de nwanwa enye wutirim na ede a akroma ba kyere makoko mikosu aba akon aka se mensan fa nto no bo piao mpanifo se etire wo ho a kotugwe wonso ache utopra yenso anu ato anante no kure pa priority abna wo fie so apoto bebre nyi fie nkenten so ehemra se anyonso adwaya na nya bra wudware na se o hyekurafo o hye ho adwaya nwonso na firi kunafo sabi akroto sabi nya adom panifo se wo ko yere ho na o se man ba no wi awe na o hye obretintin bi awe bu afu ekofa wale ya ba no kure trudo wo po ba ta bia ne nso dia na agege ne ba ma bra betra se na betia nya kum
betene free form san na ekosoro na me den kwetwe no betene na mabeti abra na usuni no ho de ode ta ya kum osono no kaso de danche yi dry enye na chenye ubi bi de tanso na didi gana na otirim na edene ene no kure ubi bi nso osire ma wonto na ntwe yarefo wofi hu nua bia ne pampuro ye de ofi hu nsuo ene no anadwene ewia sempanifo se opatiri to bunu mu a ye kai wo fra adwene ende no kure turodo adwene nso obewudi ntrachre bo pitire na moye de pa me ma me ya ye bo ne kai wose ohia na ya na me ye ton ameko ya pa nso abo bi de ne matim no kure sabia kuro to sabi nyado abo akutire wose so obema akure dura no ahwe ne ho ende no kure turodo fam ya hia nyobe na ka kira kutre so amforo dan ewo mu sa na abo akutire wose de oto bo abo no ho nyina hi se de ogina nkyere se wani gina eda ho pa ya na kutre nya dabre ne sie man ho kwan a emo anyina ewura mu bi ka de oni ntuma nko ananka da ya gura asafo ya to ntuma wupia wo yi kire abusuan so nya asafo ne abo agyae abusuan dua ye ntwa dua tene ncha kwa ya ase ye gya dua bi so ne yetwa dua bi unru dua pese odne poma ho abesan bebre ho sabia kro to sabia nyado abo kotokuro bi so ye wo na ano anefiri atirimo odne dua bi a wodine so yetwa kuta afra no poma kotokuro bi ampoma wose so obi anka na wo mo no bibi anka ka papa enye grade me nua na se papa ne abe ne papa ne no dom ende no kure turu so pro na mabeso na no ho kire no odne ho batam na nkanso ye do amafo so ne aka ya no mrikisi ya ntimi ano ne efra ne nsamampo ye ka ya no so ne ato ye ne nsanom ubu usuma asuma wa kutiyawo ye ni ya no so ya mfra ya no akwa osomsompa odini wurade abo akokodi ne wase oni oba chi nwura kam da mfofo ho anyo ne fra krantie me nua na sabia kro to sabia nyado se otwa kotoko titira pesa na wasi ntirase sa pesa etukwan na se kotoko nso gye ne bag ya enya paadi oni nua no na se yakoda ka kira oje amane abo pesa kro na wose obi ahonye na hese de odane ne yembo ho ma yehunu ne bobre na wo mu ya de wo mane na so oje amane ya pesi ebu ani chelsea aka abomu umu ye do mane na woji amade na wonye amane na woji amade yankwenu we ya pesi ebu ani chelsea aka abomu ne se fufu emu abia de nka no pesi fufu akontanso ebu no wadrom no kure pa panifo se sabia kro to sabia nyado se katrema cross we shapma otopiti we samene ba ya odante so ode nkwa ya kan wo ewia se panifo se butu okobom enu ntina abofra bi anyina na nani age no apa esen se wa na wa yare kaka empanifo se abrewa woni se na tagwe gu ntuma no wo se nyina tutu a na nkyere se kaka wode wo ho akyewo menua na wa me no ubube sabia kronto empagwa akra bi nhyɛw watade atete wo sa so nkatago na wo si akonkon de ebo si na se pa hia na hia wana se hini na odi abadwafo mbi sa na ma wo hia ne so sha ben onya tiefo ende no kra pa sabi osikani de na ne yonko kofi a ni ya bɔgere so na so hia ne de ne yonko kwa yesi na wezu de ofiri hefa afutuo bia no wa charge sika kwa ya adwuma me ba meso benu manan fa ne beninsi yanku yanim empanifo se so osikani de ne yonko ba fi a ni ya bɔgere so na so ohia ne de ne yonko ba fi a de so wezu de ofiri hefa ni sa se wiasem so ni bia yenka bi ma yanko afutuo bia ne ho charge sika kwa ya adwuma wiasem panifo se so odasani be wu an tekire mamporo no le friti asefo ene no kure wotena ba bia nso bi atadwe a wotene de minua awale anyansa wufu no akoka hwe so ka se betwani nkan nsan hwe no anka bia hwe a ne fridi efire ka hwe ena ma osadwiam oye susu bi nsi twuro dodo e matoa mpanifo se de wakɔ abrochire pen no woni numro samefunu ye di awu a enkum pem de waye de wakɔ abrochire pen no woni numro samefunu putire mu sei ni nyina ne se me meti Ghana ha abrochire mi si hodai ensa niema ade ye snap ana ase wan no minimum niema ade ye de wakɔ abrochire pen woni behunu to woni be ka kire ni betumi age ade amana yi mi amenko hoda nya de mehunu ade ye wakna ti asem so na be na ko fa akiri no ba na antipanifo se de wakɔ abrochire pen woni numro samefunu wo de se de be ya be na be de fa ne se de wakɔ amana ne pen na me homeso kakra ntisa anka wo nkimu yem ha ewe ene panifo se de wakɔ amana ne pen no woni numro samefunu ye di awu a yenkum mani empanifo se sabia cross sabia nyado amani ntokwa ye kwa keka nwie so yentutu ase ya chichiri kuro nso yenkum pemfo menua empanifo se mframa fa ya hwede mu din ende no kure odonta se koto odonsi ma yenhwie ngu odo ya de ye de mfia no na esa odofo ngu ya do menye ntum yanku yanim odofo ngu ya osi ni sio wa akiri empanifo se sugetire ne boy ebona aboa kwakuo odidi sori didi fo motwe agyanka pa na pampam sabia kwanto sabia nyado empanifo se wakwe wo hu adikurom no oda aboa kwakuo nsima tuntuma na nkyere so wahye na me aboa bia bedi alekewia masie ba maduane anyam yo so no aboa kwakuo na nsahyia se kan pa na nso na adwere so no aboa kwakuo kro na obo wa enso ntise nipa menua
na se bi wo bo wa o so kwata kromfo beda yi na ofa woni hwene won so simi ko bosi apachi achiri krokro hinko abagafo dodo achiri ba kwasem ene no kuretro do Asante asem da okokro motie sanapo minua se de oso wo maso a wonya nam sa na oso obi nso de so a wonya kochi amansa na no ho mfemfem ya nson so hene no odasani gina kwakaye do kura pa o na wiase mpanifo se bi akronto se bi nyado se ho ne femfem wo hyampa no a na mirika asa ende no kuretro do opo oso woni akwo nti no obo asoche ano de apra na bobo ano mo so opensu dodo nso dia no poani enye yiye ende no kure poani tetre nso da bre ni ho minua po asem na akwokan se bi akronto se bi nyado me epunsuo manom na beden kwa ye nkyira twa mo na mintimi no epokra nsuo togum no kure pa se bi akronto se bi nyado mpanifo se de wodo no wona anan ham no kure be ma woni akokodro na nye bra fa adna na jo akokonyini ja kutu kantan na dasebo a kantan ye dibu awo America de kwa ja na so ne nya no an ye de ba fie di wasu ntie wuo no ye fa America nkona yi ase de wafuro de ate ahwe awuo nso de mframade na kwa asama do aso a wo kai de mpanifo se abre wo pamu bebrebe na nsa kato am abre wa hwe ase o de hene poma sabi akronto sabi nya do mpanifo se wono abofra nam na wo hyira so ye na oduro no anso ye na oduru ha na wosu be po ba ja abre wa nkan ne se o de nkyem na afro no ko sabe pofro se ekokwa ka kusamrewa komo do machi na befro be ensu a de je nkwan mfa nso abrewa uhunu de obese o maame yi na de yi na hene nsa no kra mpanifo se ade sa na ehunu de yi wo no ebobon ntoma nso ya na ehunu ne wura sabi akronto sabi nya do mpanifo se wontuma emutu ntokura wona anim se do besi afra na mena yi ntoma tete a agoro nya ode kofo dwade woni no no kure okomfo okro no a obi ahwene so fata nanim akra so ofa panyine kyesha ekate nani ma me ko asem bi ai papa ba fo wi o wa pandan wona ka kire